ɔmfa na konwa nto hɔnom ɛfiri sɛ charges yɛde bɔɔ no kyerɛ sɛ wa show some misbehavior ɛwɔ n'adwuma yi mu misbehavior kora twi menka ne sɛ yɛsɛ wani ne ho nim ɛwɔ kwan bi so wantoto nneɛma yie nti kyɛ saa ɛtia ɛyɛ amamra constitution no nti ɔmfa n'adwuma nto hɔnom na yɛmu mpɔnkɔ kakra nhwɛ yɛakyi mpanimfoɔ kaa sɛ mi sɛ biribi nsi kwa ana mmerante ahene kaa sɛ mi sɛ wokɔto sɛ nkɔfoɔ bi ko a bi sɛ ɔmo sɛ ɛno ade ne siiɛ na president bi a Nanado sɛteyɛ no na meyɛ obi a na mene Nanado nya adwene fi sɛ na meka ne da biara sɛ adeɛ no a wɔɔyɛ no ɛbɛtwa sa bi ato hɔ no mu a president ɛbɛba akyirɛ wo nso bɛgyina so ayɛ bi sɛ amfa electoral commission ho mpo a bɛtumi akɔfa obi foforɔ ho ɛyɛ 2018 na Nanado ɔka kyerɛ ɛyɛ ɔde kwan do bi bɔɔ ɛyɛ electoral commissioner anaa electoral commission chairperson Charlotte Osei ama mpanimfoɔ hwehwɛ mu ahu sɛ neɛ yɛmfa no yɛnyina mfiri akonnwa so ɛdi etu no na meka biribi sɛ saa deɛ na Nanado yɛɛyɛ no ɛbɛtwa sabɔne ato hɔ ama foforɔ a bɛyɛ mampanin akyi no nso adi so deɛ no bi pɛpɛpɛ ne yɛhu sɛ Dwɔmaama nso yi enti Dwɔmaama ɛnyɛ wei nko ara ne ɛberɛ a watu anamɔ te saa ɛyɛ 2015 Shraj boss ne yɛfrɛ no Loretta Lamte ɛyɛ bi mu de petition kɔto n'anim saa na petition no kɔto n'anim ne kɔbaa ya ne sɛ yɛte committee mu hwehwɛ mu ɛyɛ anɔdɔmprɛ ne akɔbi yɛfrɛ no Nyampa ɔsɛ Nyama ɔmo de saa petition no kɔto mampanin no sɛ ɛyɛ awura Loretta na ɔyɛ Shraj boss no sika ɔde high dan atena mu no sika ne so dodo kyerɛ sɛ ɔbɔ ɔma ne ka nti ɛno nso constitute misbehavior na ɔkyerɛ sɛ ne bangla official bangla ɛsɛ ɔtire mu no it was under renovation na kyerɛ sɛ ɔmo yɛ adwuma wɔ ho nti na ɔspend $4,200 bosumi biara de tua dan aka ɔte mu kyerɛ sɛ ɔkɔ high hotel a ne bɔɔden nti gyina so ama anɔdɔmprɛ mo de asɛm yi kɔda mampanin sɛ ɔnyina so ɛnyi ɛyɛ awura no adi na ɔbɔ ɔma ne ka ama mampanin nso hwehwɛ mu a ne ɛkɔbaa ya ne sɛ Loretta Lamte yɛyi ne firi akonnwa no so ɛyɛ Shraj nti ɛnyɛ adeɛ a di kan na Dwɔmaama ayɛ ni ebi mu de petition akɔto n'anim wɔ acte upon the constitutional provision nti wei na ɛtɔ so mmienu na wei deɛ ne deɛ nneɛma akɔhia ne sɛ personality involved ɛyɛ chief justice ne position no ɛwɔ soro kɛse sɛ yɛhwɛ 3 arms of government a ɔka ho bi ɔtɔ so mmiɛnsa na ne nyinaa nkamfua no na maama ɛbaba abam no ɔka biribi sɛ Nanado wapake ne favorite ɛwɔ judiciary dodo especially Supreme Court enti so ɔmo ba power ɔbɛyɛ ho biribi ɔka ma obi ate ɛno na akɔma ne yɛ ɔyɛ nsese na akɔ sound very political sɛ odi constitutional provision so sɛ wani so ɛnam sɛ wakɔmete ne ho dada nti no amanfoɔ ɛbɛriri through sɛ ɛyɛ politics na ɔyɛ ɛyɛ awura nankasa ɛyɛ Mrs. Tokonu ɔno ankasa kan sɛ ɛyɛ political intimidation na ɔmo de yɛ no ɛfiri sɛ ban nankasa si gyina sɛ ɔbɛyɛ saa nanso ɛnyɛ adeɛ di kan Dwɔmaama ayɛ ni wayɛ bi pɛyɛ ɛna wei na ɛtɔ so mi na wei no Dwɔmaama bɛ make reference to the fact sɛ Nanado baayɛ no awura Charlotte Osei ɔde bi di no nti ɔno nso de bi di obi a ɛkyɛ ɔmo mmienu nyinaa no ɛyɛ provisional offices constitutional provided offices ɛna ɔmo ɛkɔpae nti ɔno ayɛ Charlotte bi a Charlotte ɛyɛ Dwɔmaama ne yi no sɛ ɔmɛyɛ electoral commission no board chairman sorry chairperson ana Nanado so na yi awura Tokonu sɛ ɔmɛyɛ chief justice ɛyɛ 2023 nti ɔno nso baa na ohunu sɛ adeɛ a ɛkɔka biribiara kurachi kɛse ɛne 2024 num vacant seat bi a ɛbaa parliament a ɛyɛ speaker of parliament Abambabin making ruling based on the adeɛ a na asi pɛn ɛyɛ Makokwe times na ɔno ɔyɛ ɛyɛ speaker of parliament bibi sɛ asi ɛyɛ Mr. Akoya no ɔwɔ Formina MP friend sempo Asiama ya tam ɔka so ɔkɔ independent no na ɔyɛ MPP member nti ma so egyina so ma parliament speaker of parliament ɛyɛ Makokwe prof ogina so ka sɛ saa na ɛte dia ne seat na ayɛ vacant ana Babin so hwɛ saa president yi ho no no so ka sɛ so obi ayɛ bibi ate saa dia sɛ ne Haruna orezi no parliament ya na ɔno so ne seat na ayɛ dɛ ayɛ vacant ama opposition for anti as opposition that time no munye opposition afenyo Markins
that I know a majority leader or the asane court said the court be can beti na nti sa the speaker na kan de omo mfa anya adwuma ama mpaniam pa se no nim say court no be rule ama court so rule man say seat ni nye vacant enam say seat ba ko pe na ye pre e wo parliament nti say MPP lose a omo number no so beti ana say omo lose so a the best omo no number no be gina ma to me e dia a vote on sensitive issues na koba ne sa no ama NDC fo na omo ye opposition sa mami o MPP ni rule ori nyina no rule ma MPP eto so mienu chief justice oba na odika no Georgina Wood odin she bi to ho say asem bi ba empowering the members officers omo tena asem no so di Supreme Court no automatic say it was done by automation. Say fidia na berania names abeba out no say nipa enum ne yehwa machine na beselect nipa enum no ma ko transfer no so adi eba ne sa na biases ebeba form nanso chief justice we buy and what to san hye ne gui ama say bia politically sensitive eba court yes you rule no ankasa ana oyiyi nko form ko transfer no so eno so NDC nya asem ho kire say omo hwa oyiyi judges are almost favor MPP no matter asem no so je ba ne sa pe na asem no MPP wini sanye ma nyina na MDC vote na asem say da bi o ma me ntimi ne nya adwuma ana o matimi afa constitutional provisions so a eno de okasa o mo a oka say NDC for okasa o ntimi ne nya adwuma these are they all kan nyina ne ma wo kan nyina no o share petition e koye na second one no exactly idea no am say for Kogo dia no ono na a capture JC or part between parliament and Supreme Court. Okay. First one no issues about any na kwantu Daniel Fori dia no Daniel Fori and also no mugina so dey take decision and no dey take decision because I kwantu ye transfers bi o ye and Supreme Court nomination recommendation ye de binum koye. These are three major things. The aka no de na ye almost speculation and no more ye. O share petitions aka no am you know aka no ma jene na. Exactly. Second one no a touch on parliament. Exactly. And Supreme Court dey see ye seat in ho asem no. Which committee ni nyanko no so kwa. Nyanko no na no so informal John Mama ni determination a determine say we yes akiraye e judiciary no mu no. Okay. Won mutimi hu say se mama mi tena ho a daachi bi no obe haye. Bisa aban aye na dwen say John Mama aye na dwen say enkofo mo di oman ni sika ya mfo mo ho ncha wo mo. Sika na yese ye ne beje. Ni yese se do court ye do be court. Na o man toto ne ma yie ko court ho ahwe ya o mo nsa be si fom. Ensem on de be ko nyina ye likely say anhwe me manipulate niama amomo lose. And also akoso aye assumption when I say assumption but it is the case. There's no doubt about it. Ye nyina say nyan crowd no man mu ha. So mami tokonu na samone koso no obeye speech bi obekasai. Yeah. Na me tie ni na me hwe nanimu a otimi say owo adwene bi tia NDC. O kan bibi say ni 1982 made the be a course judges and so je ni bi no. Na so je ni ye no ofa. So hunu enti akoya say NDC free yes revolution mu eba as a party no or time be ultimately read from the face. Okay. Any statement no make you know. So naturally no. Exactly. Or time be at the mind this. There's no doubt about that. Okay. And some of back any be confirm suspicion and NDC one. Enti onya ade NDC benya humobro bia mama mi. Johnson say do get aka say like so mbe yi no. Ampani ampa abam. Enti na mankofo gina so kasa ene politically motivated. Na emum enya judicial proceed. Enti wo hwe friend is a provisional work constitution mu dia. O mampani ni wodi ni nyina so pepe. Na emum o pa kire say politically motivated o. Say enya politically motivated wodi provision of is the law. Exactly. So the law is the law. Ana ama bedu ba bia say ye won say John. Going forward. Mami Musa say another one so near set what can electoral commission there. Exactly. Another one near set me sure say so chere bi obi start so di electoral commission hon komo pe
reference ebe ko say oh ne say BSc pen exactly going forward na who about the sort of independence of the judiciary. Say it has to be an independent body. Until at this point, almost so the other side so can say, "Ade abeda hu idie, eni amakwan sa angle na nke say judiciary nkwa na be the most reliable arm of government. Because for the legislature, they him say once ba kubenya majority. Now we be minority. Now we be political. Exactly. The executive no so be side because you two abama mampani no forming the executive forming the appointing the ministers here political. There's no doubt about judiciary no people feel say this is Angela no so neutral. Yeah, dangerous for our democracy going forward. Only is Anglo for no doing and say na wo susu if so no mo ya adwen say na wo say o say to enema ye ko enimu. Omo kasa no me no mo ya adwen 100%. Na the tia say we can't help it. Situation is say yes ya ba no. Penifo say kokura manfare so beta wo hwene so a won so mfare so de asawa beta so. Emi say o manpanina dwene ho oni mpanimfo adwene ho ahunu say enkofo bi asiginaye adi o mani sika. Na sasika no mo di no ada say ye beje ana say ye betwe o maso de ombekọ eye prison. Na prison ko ene so wuntimi nku free practice ka say we mampani dem fa so masin kotum. Yeah. Gisi ade asan na court. Ana court no so no judiciary no eye ne odano no omohwe ne ye ahunu say enya ade a woka bi ma NDC. Awe madwuma na ye de amom. Entiase adunkatia adi ka kadada say obekọ. Eye deputy secretary so aka bi pen for NDC. Edi uhwemu a ade na be very political. Okay. Unfortunately no omanpanini afa eye provision so constitutional provision no wahwe so ayesade na say John obi so ba no so baka say okay some mo be yi mo so mo chief justice a me so ba ma ba no me suspect say on rule ma yenso ye party no enti yenso be yi no na be yesa bi da ho na positive aspect we mu ni say eni kwase ya me awira fi say ebe no so be boa ama chief justice bi obeba no so tu anam bi ya obehwe ni ye say wanhwe yi asa de owi obi aye bi pay me atwe na so ntimi so me very careful enti ebe mo so set up say me ne ye be me new chief justice am ba me very careful ade bia me bia no mesusu ho akire obi for advice ansa na metumi na enti sa onzo ye de bi be yo if the vantifo aka say me say oda mu di oda wodo ana was be yo so na abo no won tum enti once bia si pay ne dey most likely to say e bi betimi asibio na say John going forward no anka betumi a menko amafamu de judiciary ni kwase ye ne sa anka betumi anka constitution yemfa sakra bi mram na yenyi president in free appointment of the chief justice enyo chief justice nko o man nyina no IGP chief justice electoral commission chairman sanko fo mi ansa de anka ene sanko fo ne yemo modina nyi amampani na nsam free ho na amampani won hwa so emu o man no na mo such institution de vacancy bi beda ho ne be failure yenye nhihye bi nto se ekwan weni be fa so enye political ti aba ne say yi sa nipa ne besi wa obi aba respect no if say ye new nipa ni true colors ana ebi ekwan ye fa so yi no kire say NDC fo wo MPP fo wo no mu nyina no akoba nkrum say asomasi weni emfa ne chief justice ana IGP ana electoral commission chairman and so on eba ne sa pe amanfo ni nyina benya trust umenya respect ama sankofo no ama yentwetwe won se ne ado friend say apranam say de say ye koso no we ya abai na nado ye bi your mama nso ye bi obi nso ba no so ba fa kwanketo abi nso ye bi na just say democracy no ehihim the cost wa yes anam kofo be frustrated ya hwe ye pe na military for don ho abagim na february ya bre 33 years na 40 years na ibetwa no na ni nyina ye kwa enti misusu say constitution no yen provision na ye pese change ye fa sa na ma nka ho okay na ye fa nhyem bi all right me da simisa Zante, thank you very much but chairman at transfer chairman me fa we ma wakwa ba so we am nim say all the also constitution no said the Zante kan na obo trin kono